Ahwefo me mo akwa baba nya support TV so edu merese ya no mani age adentia because ye besua abakosem Mr. Fautrodua ene okrata because ye betro niam bi edin bi bepiepie ebi ana wateda ana wote ye ko wanhu na ne ho nsem bebre but ye tu yensa frame penyifo no ma bekyerɛkyerɛ ene ye wo guest ba ko pe enye obi a se ye bekɔ de nkyɛ ne ya welcome no fefefe na ubehu nipa krai enye book mu no sua yo na ni fidi gadochi adeni si no owo eti obodi na onim oka asem na onim di oka enye na bia eti menche ho no mayenko agyanchen ne ma na kwa aba yintie ni din na yemfa nkomotwetwe no enhyehyɛ so eja yema akwa aba ya agona na bebi ofie pacho bebi efiri boko boni pie ni emre bia comment eba ne se papa idi onim de o kasa kra yo mo de eja wadaroma yenimu so ye bebusa odi yo me desi ya me da se obusa me din de kwakudua agiman na dodo no afre me agedua comment eba bebre adofo se yenda wase emomo because emre bia Jan Support TV ya tu yansa fro no ontwe ya no wo fom na wo ban so a omusua niama to manage ho pa yo me so me da o mase good arafo me pacho ye to aso na first episode na etwe mu no eti na make no subscribe se da be ya video no to ho awonsa ebetimi aka ya sha se dada ye kasa e dia fa oman konkron Ghana mprempre ye wo mu na no ye kasa fa bebi efi eni bebi abedu eho anaje du me yeti ase se sa Ghana ye ba ye na ye sha se ne fe walata ebia na onim enye nyansapanka onim ye ba ya bedu se anwonafo no mu fi hinfa anwonafo ye hu se na omu fi Benin ana be hu se Mali fonso Asante fonso baby efi Mali ye hu se Central region for ebi fi Mali bi ye fonso fi Mali eni ahodo ganfo nso nkranfo ye nuanom yeso na ye fi hinfa Nigeria what I say iti amanfra ana ya beboa ana ya ye oman konkron Ghana first episode aha ana ye disi ye betoa so den na brofo kra ebaye ebehu se ye wo Africa baby a ye fe no walata awmbedi ye so sisa ye ne manyina koye a ene ye bewie sei ajadu wa ha ye begani nyina mama no ode ye bedonsu ko e de akọ school enti fa otredia na sha se chocho bibi aja ye da se na no so ubie ye nipa na ene ye bisa se eye den ana brofo ebehu se ye wo Africa baby e friend walata yo me desi me dase o kan se oduma kwa abo ade brobro ba ade no se obo asase to ho yantam a o ka se nyankop ye nante so ye ngoni ye ndo asase so ma enti ekoba ne se yenso so yete ye baabi ne edi ekui no abrofo a wom so ete wom baabi no wom so enya adwunu bi se enti asase ya nyankopon ebo ye se ye ntena so eno nko ani ana asase foforo bi enso so sa wo baabi enti ye wo opanni bi a ode Prince Henry the Navigator Prince Henry the Navigator won so ede efade to no so se sa na de a obetete enipa na wasoma wo mo no makọ mia anase ansase nso na wakọhwehwe se wo mo nko asase na nyankopon bo ma wo mo teso anase wabo nsase fufuru bi egu baabi enti wo na adwumadie no ene American brofo kakra wam se wo mo no ye from explorers anase sailors ana discoveries okay omu chinchin aisa tourist for bisa sa pepepe enti ene enye ye man mu hankoa ene omo baaye ebi ko South Africa osoma ebi kura ba omo ko America mamu wam so ko hunu nsase ne bi wo ho a wo ye fro omo tu hodi New World ena afi so no wo mo soma nipa ne bi e ma ye de na ye nim se
baabi kura ebe de Ghana de ne yete baabi enu nti no obroni a odi kai eba asase wi so no na ye frɛ no ne din huhuhu ye frɛ no Don Diego di Azambuja. Don Diego di Azambuja wona di kai na oba mefanse Ghana meka Ghana na mubehu ne ntem na oba Ghana asase yiso na baabi a okopie ye edina ne saamri ye frɛ ho Elmina no ho no okopie ye enti wo hena na odi edinafo no so no anaso wo hena no wo edina no na ye frɛ no Nana Kwame Nansa na wonim ese broni a wo ka asante anase wo ka twi no Kwame Nansa no ntimi nka no ka na Karamansa enti ebema edin no Karamansa no kura ebeto Nana Kwame Nansa no eso enti wo mo no mo eba ya obo mama ne se wo mo soso aya hoho na wo mbesere wo no wo ma ba betena no Nana Kwame Nansa won so ampoponiti won soso oje wo mo awa atu sanse ahoho ne de wo mo chichiri kuro nti wo no wo mo tena enti ahoho e de se na no wo mo ne de chi wo mo chichiri kuro na wo chirita wo a oto abontinipun mu wo na ni edene enti abrofo no ye se wo mo ebepe baabi na wo ma bo mo sesen enti wo mo esi bibi menkan bi se castle se se me ka castle em se eno na mafo mo kura mebehu ne ntem enti wo mo si wo mo castle 1482 me se wo mo ba 1471 enti 1482 no wo mo de wo mpe bi bia antem ena wo mo si wo mo castle chese wo mo dan a na chese wo mo de na wo mo timu na wo mo ba ye no enkrofo yi so wo mo ani pa ena wo be hunu se oman a wo ma ba betena so na asase no wo ma be si so no sa hede sika futuro sika kokko denchemmo eniema agudie bebre ewo asase no so nti no ma ni agi se tam nti wo msoso ekoye no wo ma nkoka wo ma no antum eno nkobo odede ewo aburuchire ho nti de ehuru ya anse British abrofo wo msoso wo ma nimni obi a odi na nim msoso Captain Wetham eno waso odi wo mbaaye 1533 eno wo msoso wo mo baaye ena wo mo baaye no wo mo ni na mu no ena wo mo kopie wo Cape Coast no mo de wo so ekwaji wo madwa nti ho na wo etenaye ena Dutch abrofo so ebai wo so ebaye no wo so ni na mu no wo so enso ebetena enkran sam na ni enya enkran te se de mekekan na emom se de be ya mu behuru nti no mo enya nti ase nti no nti na mekan enti wo mu nyina bai afedi edensifo so aba na wo so aba besi wo mo dan densifo ebesi dan 1660 eno na sabri ye frɛ ho Osu Castle ya mampanimfo no wo mo sabri ya no mo etretena Osu Castle no ena English abrofo enso besi wo mo dan Cape Coast Castle enso wo mo si no 1662 enti abrofo no de wo mo ba ebegu ye Sweden abrofo by France abrofo by German abrofo by ombegu o manu mu na emom nye omu nyina ne timi etena o manu mu enti wo mo ko no maako sanse no o mankasa no o mo kire ho mo kire ka jese enam se na o manu mu ye o mo denti na wo mo akokon kura ewo wo mo ntem na wo mo enya o mo nti ase ye enti ebi di kai efifiri omanum nti wo nyina akokọ kokọye no menka ntu amaso ye kohunu se British aborofo de wo mo ka se wo mo ne ye betena ta hede wo ma be hunu sika kokọ ene sika futuro ene denchemmo ene eniema afi de tima nyina no wo mo de wo mani
edi aso yeso no mu twati ma edi kwa aburuchire omo abrofo no eno abrofo no a che se ye niama atuma kuma japade nyame de eche ye de omo edi fom no yefu edi ko omo emaanu eja se oboduam kakra emfa emame abusia wo hwe me misro like na share na subscribe emfa mame ma obi nso hu dwumadie because Nyansapo TV de abakosem ana yede ebro ekwan a efa so ema abrofo ebedi ye so mo wiewia niam nyina ombai se yemom ba bi ntina ene ko wie se ye to aso ye nto aso yo afi de na chese o ma bekantan ye so na adwadie no ebie no me chirechiri mu kakra ebia obebebusa se na agya abrofo ibai ne yete wo ho kasa na so wo na wo to ete ye ho kasa person baby se na anse na ebekọ dwadie no so no o kan bibi se ebi bai no mo nte o mo ho ase na ebi ikọ na ebi itina na omo yede hu se saa de we bi go no mo nte ye kasa adwadie na yede na hya se a utime de gold ko na won so wafa bibi eno kra ye wodin bi omode tototo so eno ye de ne bae yo me de sia me da se obisa me sa question ehu hia pa abrofo no ebehunu se aha no friend se sika futuru ene sika woko no ne ade wa ha enti wo mo hyase ye eni edi dwa na ene ba bi te se sekan ene ba bi te se entoma ene bi te se mbrosa ene bi te se tuduro ene bi te se etupa se dobro ba ene sengene ba no ne ade ene ma bebiri a chese wo mo no edi firi wo mu kurum ena ebaaye ena wo mo edi ye ene ye niema yi ebe sesa na saa mre no na ye mfa sika ento ade te se de ne ye di sika to ade wono no broni no se okura etuo okura etuduro so okura ebi antoma so bi okura sekan anase okura de bi a wo bibini no wani je ho a na wode wo mo ba bi a edwa so ba bi a wo mo de niema no koguo na nso wo de osika futuro anase ebi a wode nchebo anase wo niema bi a nso wo de ukuta wo de koto no na nso so wo de akọ enti sa wo de kọ na wo hwe na de ekuta wo no ene de nso so wo no ho no ene ni nyina ebo anu a anase ehia anase wo pede a ni wagya ama na nso so wagye wo sika futuro no enti se wo hwe na enso a de ekuta wo no ene de nso so de aba no se wo hwe na enso a na obo se na wagya no ho twi nani se de ebe ya nso so wo de kakra ebe ka ho enti wo de kakra ka ho na wo ba na afedie na ni agye ho a no wafa usika futuru anase enema a wode ekoto ye no anase wode kogu ho no na ni gye ho de no wafa kode a wonso kwa na nso so adekoro a wo pe no na nso wafa wade se ye ntoma se ye mbrosa ye ka wo mo na ebe kire ensa no mo sa se wo mo no mbrosa wo mo nsa no whiske enom ne niama no na wo mo kire se na eka wa no a na che enwom nti na yenso so bibifo no na yenso so ye neje ho ena ntoma ise ya ni efire ya brofo ntoman wo na de breye ena etuo dobro ba ene sengere ba ena etuduro nom ni ade a yenso so ye de poma ye yi no te abofre ni nyina wo na de breye nti na yenso ye tofiri wo nchen no am so ade ye gold no ene ye niema no no so dia akoye de omo pe ejodum pese me bisa de we o saa time no na ye nananum gold no no munim se esombo saa na ana munim se o gugu form na brofo no se wo yepe ana omo fa na me da se pa se wo bisa saa asebisa ehu hia pa saa gold no ana se yi no sika futuru no na eho nya din se ne yi o na ho nya din se na omanu asase su nyina o pe bi a wonsa beka se ha na o fechire ha etobre bi kura no anananum se
nsuo to kese pa no a nsuo nua ba bia ya na nsuo no sone no na akoyete se eho no so o fechire ho a bonse obinya esika nkete kakra no aka aboa no wode kwa no anya bi nti na sika no eho nya din te se de ele ya eho edini a na wo pebi a wonya bi no senti na wo beto asase ni din sika mpoano no Gold Coast sika mpoano no abrofo na de maaye wo ba ya wo behunu ye na chese gold no abu ha enom ko etu ni din sika mpoano nti na enya de a eho odin ewa ha ti na ye hu se de esombo fa ni ehu se de esombo fa na ebom no ni e wo goldsmith fo a ewa ha wo mo di bi eye komuade sika mpetia ni che no ni ade enso kura na eno no ne ahemfo no ene sebe son sebe nyaade wo mo nsam obie wo mo bibidie no ena ya na wo mo ani eje ho enti na akoyete se ni sika futuru na na sika okọ no na edoso ma ha ni nti na nche da nsombo kese pa wa ha enti se ne ya sebe so sebe nyaade wonya bia na wo pre ho kura wa hwe ya sebe wodi sika ebetwa wo nia na wa de afiri ni nsem no sa abre na ho nche da nya din kese eti na ya na mu nim se de ho sombo eno anza o mamfa nkona mkoje sika ba ko bi enkotwitwa mafu nkoje ntama ba ko bi mfira eso sa na omoje ye nepa e de fiye apa no omo de sa no omo tutu omo de ye nepa no e de firi nsem emre bi na me hwe documentary bi ese abruchire hema sika pa eso wa hye pa sorry a ni otwa ho si ya nam ho a echese ahomete sabri ya be fa ne sa Ghana dia se dodo no a wo hwe mu anye ya nko aye de nanso hwe mu a Ghana de dodo no a afiri ha dodo no afiri ha se wo hwe mu a gold no de Africa ha de ebi wa ha pa nanso Ghana de doso abusia de abewie ni o ene eguso okoso ade bi wono ma esombo eben opa unhu se de sombo na wajai na obi abefa ko de ye ka nyina na ewose wo ma wani da ho ade bi ekura obi a obi efoso se oje efunsem wo de fama manage made huni se esombo nti na ope unnim hunim de eti ya na wa bi wani nyansapo TV nkwa na obenya enye baabi a ye to aso ajadu aborofona bedadaye Rofna bedadaye Queen Elizabeth osoriano pa no twa ejapade ho hia saa na osere yen na odidi na oda na ye de bedi kra ye den sisi a abeto se gold yeguso saa eno no sa trade na ode gold ko to ho a because no monte ye ka dabi ode ko to ho a na ono so de ode ma se sekan yo se tawusi o se anonodi o no wafa de ko no na ni di de se no broni onu ankasa to ni din dear friend Silence Street just obi anti obi ho kasa nti enya afi nam no ebe gina ho se ade ekuta wi ne bo ye sei ne wa bobo na mesra otemeso no ne ade na ye ntimi nyesa nti akoyete se ade no a dwadie no a yedie no yedi no we dia mesra mo nka mprofo kakra yedi ne silence chese ubi nti ubi die nti ye kanu boko be de to ha na nso so wo ni je ho a na wafa ekọ wo fa kwa na nso so mafa me die na me die aba titi menim se ya setene mu no oni obi tina cha usua ne niama kakra wote na asem wote na se no no so atewase nti ye free silence trade no me gidi so ombete ye kasa ni bi ni ye nso ye te o kasa ni bi trade no ekowie sen yo be dase me desie de tie ne se de nyankopon ankasa no se ade a odi bo ni pedua no ebu odu pa ye no omo etna ya ekọ emre no na afi de ye te o ye ni ayo ho kasa na de edi kai
eba ya ema yete ye ho kasa no wo mo no abrofo no ankasa no wo mo ba ye no wo mo bebie school wo mo bebie school wo mo school a wo bie ne friend the Castle School wo mo bie no 1529 Castle School na wo mo baby a wo mo etiye no nti na school no eye wo mo nkwara no wo mo ma no be wo mo ho no e na no wo mo kire wo ade nti akire no e na ba wo ma bim se da bi e se ye fa abibifo no na yesoso ye tete wo mo ne ye kire wo mo ye nkasa ene sebe botaya wo ye niso nti wo mo hyase the Castle School 1529 e na wo mo hyase nti ye mpanimfo a okunini agri num ne Philip Kweku num ne Johnson Mensa Saba num a wo mo agigigi dini no dodo no a ekọ Castle School ni bi a chese abrofo no enso so etete wo mo a akire di afedi na abrofo no ete wo mo kasa e na omso so te abrofo kasa enti ekoba se wo pese oni bruni bi kura edi nkita ho a sa wo mo no a ye mpanifo no a na wo mo di ka kuku school no a wo mo tete abrofo wo mo ho kasa no afedi na wo mo no akoye menka ne se interpretations na wo mo translate wo ka na wa kire ase e di akire bruni sisei na so wa kan wo de wo se me na na sisei enti wo mu a no na ekoko school ye ekoko school afedi na akohia se schools kura no eso wo mfaso pa nti wo mo a wo so esutie etim ko school no akire no eboa wo mo papa abusia aha ya Nyansapo TV nti na America no mepacho share mo obi nso nya bi won so usia ne ma bebre we nti na America che se abakasem de mem toto na sekra na ye nya ready se ye beje mo ama na yira nti na Nyansapo TV ya fatu ye wonso se eno nko an panyifo mo nim de enye book mo de ordinary ehu de naso eti ya no wo bi ana ye fra o maba no one wo abeche ya hwa efiri mra abrofo no ba ye silent trade ye free mu a o mabetete yen se da bi e wo so yesu o mokasa no mususua ye de e de nti ana mo nya sa adwen se e wo so mo tete yen ma yesu o mokasa ejadu wa ha de meto ama no ne ya hwe eja wadaro ma o ma tete yen ya besu o mokasa ne nyina o mo twen ye ne ma de yakọ ba ye ni afra ye nim hwe yesu o mokasa wie ye no e de mfa so ne nya fim yo me da se me de hye so obusa me sa asemi wuhia pa bejidi se ho wo bia betowa na wonte no ho kasa no nso nte ho kasa na woni no hunkutadie no din pa sanse wode ne nsa ele eye te se emum kasa ne kirewo nti adwuna mo fa ayen se wo beti school no ma tete ye no ampanyampa ebe mu sa ema wo tete wo mo a wo ya so mbre so obetena abrofo no anase asua kasa no na wo susua ye no so eboa wo mo pa enti ekoba se afedie ne ye no wo nka mum kasa abio afedie yate wo mo kasa wo so ate wo mo kasa na ewom no ne sika ni wiase se me kai sika ni wiase a me pa kire se ye CD ni pound ni dollar ni euro as sam de ne ye hunu ne ente sa enti se ukọ pese oto obibi a ana se ohia obibi a adekoro a ekuta wo no afedie obetimi ne no e de akọ ene na kodi nkita ho o enipa asomasi bikura ebi a saa ayi gold we won so mbra osan yi a ekura we ana se tuduru yi ana se tu yi ana se ntoman emmani je ho enti ebi a se ne boy sei afedie na nyasa afedie di niama no kogu ho ne yekọ baabi yate ye kasa awie afedie ne ye no omo edidwa eno no ene bruni kasa mi ye friend barter trade chese edwadi a ye mfe sika nto na emom edwadi a ye di eniema esesa exchange of goods and service pepe me jiri se usia ne ma bebre hey ase broni why adio from silent trade
wodi mu a betreni yɛ sɛ yɛnte o kasa sana obedi yewu ayedu yɛda ase na yɛfi ase no yɛbɛbɔ awuram ɛkwan yɛ fa so after barter trade ne baaye no ebewie sen barter trade na nkasa no ifaso ben ana ɛde brɛ yɛn ifaso ben na barter trade ɛde brɛ yɛn yo medesia medase barter trade no de enkanya bɔne te sɛ de wubu sai sanse obi ani hɔ a na ho de so na kwankoro nneɛma a ekuta wɔ no na ni nyinaa ɛna ebetimi aboa wɔ ukohunu obi bibi a na yem sɛ ɔkɔ dɔ sɛ nka wo nso so wunya bi a nka wopɛ na emom no na asisire wom wo a hwɛ sika kɔkɔɔ a wo de kɔ akɔgye sɛ bia sɔn sɛ bia nya ado embrosa ebi kura de gym matches bidisia na wo musisi yei kanya bɔne die nka mo nya mikura bibi fa wodie ma me na mso me fa wodie ma wo de nka nya bɔne na emom no na wo musisi yei na wo musisi no kwasem ni sanse enemri mo hwɛ sɛ de gold pa si sombo efa na enye asem keto na nso ye be ye dey gold no eye na ekura ye edoso eboro ye nso enti na akwete se ye nso ye de pebibi foforo nso so edi afiri wo nche emom wo mo bo aye senki ye nya sekan a ye de bedo ye mfuo nom ni ade ye nkuma ye de bebu enua akese nom ni ade a nke ye be ye ne dey eno nso so na ebo aye entoma a omde brɛ yɛn a sɛbi ɛde kata yɛ de dwaso ni nyina no na ɛboa ɛbo mu sɛ wo mu sisi yɛ deɛ na nso so yɛ bɛfa ne saa ewom sɛ abrofo bronifita na adwem yɛ fita ne wede yɛ fita ne moja nyina yɛ fita mu sisi yɛ deɛ but nneɛma a wɔde ma yɛn na fa bi so no aboa yɛn wɔn mama yɛ kuma ɛnɛ yɛ de bubu yɛ nua nyina ama na wi ahye yɛn nsuo kura yɛ den ansa na atɔ eti abusua wadaroma yɛ me ne ɛka kyerɛ de sɛ like na share mami asɛm no kura amama boto because minim sɛ yɛ nananom adi kanfoɔ no minim sɛ ɔma amfa mu na nsi fam ntam o sɛ ɔbɔ adeɛ nso hyehyɛ nti o ɛnde ebegya mu ama ɔbɔ adeɛ na ankasa na aha ne yɛde episode 2 no besi I think the next episode no yɛbɛbɔ wuram ɛkwan a ɛfa so barter trade aba after barter trade no ɛdɛn ne si ya asa dwadie bi yɛde nipa kɔ amono ne yɛkɔyɛ ɛdɛ yɛkɔyɛ adwuma ana okokun yɛn ana okodi yewu ɛyɛ ɛdɛn na broni fita bai no nte yɛ kasa efi wɔ se dɛbi ma menkyerɛ nkɔfo yɛ kasa ɔmo kyerɛ wie yɛ ɔmo free silent trade akɔ barter trade from barter trade ɛkɔ hinfa biom mpacha omigiri se waka ho asem kakra ba eyede na saa barter trade no efiye esan call the next level after be prayer edi yewu mpacha o ye bema ejadu ama wa asem a etwato na da sene me pacha subscribe mami because video ne bebre ana eba ejadu asembe na ahwefo kakra wakan masua ne ma bebre wom wonso odebegya omo yo meda ahwefo ne atiefo nyinaa se ensem no de yaka bebre abakosem no bebre soso na wo ho ye guso ka enwie ka nti ye besere mo se abre bia se de abrantie e ka ye no mon subscribe na mo like na mon share mon share maye se de be ya nyansapo no enso so ebedi akoten na monsusu mu hwe no na musua bibi soso enso so ade afrim se de be ya mo manu mo nananom anase enchiri manu mo namfonom a wo monsusu no wo manti bie no na mso monsusu maka bi ade akere mo na masre mo se owura yi a wafa dwumadi ato na battery sui oboa yen pa oboa yen amiyehunu amamre oboaye amiyehunu abakosem nti mesremo bomboa no na momeso nasene na nsemu ango na dia ne da nso so watimi aye adwuma no ama adwuma nso so atimi aye nkoso bidamu nyina ase
de jadu akana to makoma so ye pa de uyo nua de yi ana o de eyeye adwumai anya de ketwa enti kakra wo no fa beso ase because me gidi se usua ne ma bebre uye school ni a ajadu ama usua ne ma bebre ebo no ma utie kura mpo na ojote ne ma bi eni kwa so kwa classroom exams ba obitima twa pati ase enti aha ana wo se odo ntema bebo ye ntema no Nyansapo TV yaba e de ama Nyansapo TV yaba tenase e de ama Nyansapo TV de upese uhu de upese utie de upese usua ana ye de ebro amamre amane abakosem ana ye de ebro media me jeso de Patrick late ushia mo kroma me sero ni die ne ho brase mu no abomidin original papa meda wasepa because obomidin egura me mojem nyame nhira subscribe ma me na share mo bi o comment ne de me pa cho send ma me na no ana ma ye hu se ye boawo na so aboa hin edas adenti ne ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadoresa tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makodi ebrensi am wa wotua ne nsem mojabmo nim hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nyeye bi tontonte ye no sa na ye fa Nyansapo aboa ntaka na mane yakese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de sein ni din de Obama akola wa no so pese utrimu osuma ense bratam the perfect ne honhon hia na America sabe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya